me baba ya no so pe police your friend no say gift double ana maami bi so adanta and was say obebo akola no waje akola ni sika 450 million akola no wadada na wamfa no ti wakache na mekache ni se wontwa so na sika no entimi nto no nkwa no was man krofo bosia na makwa akwajeje na me de ama wo mo kan so de me beko nti ka me pesa me kɔ na me de sie wo enso so maame no wadada me saa na so di twa so wantwa so anti wo frɛfrɛ maame na ti dan wo da ho na maame ne frɛ no to frɛ no so ni se bia ni sika na waje ni nti adwuma na wo de ma no no waje so pɛ was gifty efi na de kure mfrɛ me biem sika no ahyeagu no was maame sika bebrebe we ahyeagu ade ntina wo ka sa akere me maame kan yo me maame kan ya fe de me be de makoma ya de ni do Central Hospital to me be yewu ana de akoduro ni maame na kum me maame wo so ba ne fa no say gifty double etie se wo ba no ka ti asefo hu bi me ba na wu maame ba no no nyare dada wonyale da otompa bo so fo lai obie ni ne se ne wositie wonyale da maame na kum me ba na to atwene SOMPA FM enti yadeda me ba no no obi frɛ me na oka che me se maame wo ba no de wode ne ka no ya che no Adanta police station enti ko na kohwe na wo ba no na abeso me da yesa me meka nkyero me se me ba no so wa nkyere me maame no wo se ne wa kyere me wo se me nka nkyero wo bo maame ne din nyina kyere me se me nka nkyero me na me ni maame ne da wo so de maame na wo mi na eda na maame no nya wo telephone number frɛ wo me nim de ode ma no me nim ne ode ma no me ba ne number ene ye frɛ be si so ne ba ne phone ene ye frɛ be si so enti me nim ne ode me number ma no akola ne number ma no ene wo frɛ enti wo fa na me so asatam no na me mani na de nipa de da enti na me ka kire me ba no ba ko mo ye mienu se onfa nkoma ye sofo na wonti asama maame ne kam na me asama wo kan me kura me nti ni yie ti wotie na sofo se ni da me ntwa yansa ti bibia akoto a obebo mama ne ti bibia akoto e no ka kire me no se me ne me ba na nkwa da ntaho na ye nkohwe minim obia wo hoda na ye kura ye koda guest house minim obia enti dia me ba no so ma no ma ne be kan so mini ne da no ana so no so be ka kire me ti ampa ya kwa Adanta police station ya kwa ye na me bo ma me ni din no mko yi ne ma e baaye ti wo hu me ape no se gift ma me na eda no so hu wo ami ni mo mi kodru ha na ma me ne se gift ma me na me na gift ma me wuni me a wo fra me gift ma me na won te se me ba na frim ama obi ama ne ese me ba na frim enti ya kwa ye no no mo se de se me sa ko report ma ye be kire ma me no enti me ko report we wokunu ka kire me se sika no wo mo betwia se me ko report asam no de a wontwia sika ne ne ontwia ne kyena am se sa asam me bai ma me ya kye no enti me so me ntimi nkasa ma be so ha sei na me ko na me so me nkyene mra me nkotwere ma no asam enti me kwa akotwere ma no asam na me yakotwere ma no asam ti yakoye wo mo aye yakobra makwa Adanta 4 times yakwa ede ekogina daka mu a no mo busa ma ame ne se onim gift double wo se ai na wo ye ne krata ma no enti na wo so wokọ se immigration o se police o enti wafa wa ye ni mprenu ama kra na kra akoye body de bende be ene wo keka ya na magistrate nsi maame akola no wo de ne kase wo se me de ne ka 380 ene wo mo busa me se maame oba no wo se akola no maame ne de ne kase na me se me de o ka cha me anse 450 ene magistrate maame akola no wo enti sika no fama ne maame ma ne nko na ne wawu onko police ne wawu onko police no kasa wo kan ya ape en wo se wate wo diska ne beba na wo mo de amame afa de me sa ko obi mo hye me bosome me ko ya no akofa lawyer eye maame no na o se afre no sei na wo mi tete wo ya di adwuma won nya hwe provisions no oton
wonye hwe wonye adwuma bia provisions eno oton wote adanta ezi ye ne ye fra wo se drugstore bi wo ho na wote ezi adanta ezi ho na wote enti ye koya maame na kofa lawyer ye koya lawyer ne se me nkwa MTN na me nkwa hwe sika na me ba ne sende no wo fon so ena de maame no enti me nkwa na me nkwa ehun pipes mla na me say me ntimi ehunu pipes no enkope enfama enti obi a wono agya tum say woje akora ne ka na mo se me nsan kope ehun pipa mla de wo makokọ tom prensa me nkọ obi da ena me de ba ya se me de beda ne mpanimfo se mo adaworoma me ba na firi me nsa wo san de nkrofo ka sika no nya wono ani sika okwaje bosia se na wotwe bia bosia fo ba me ho ba giska say wo mo de akora na oba na de galanta kan ho baaye enti sa ye beje firi galanta ne ho enti mia na metwia ne sa me de aba ba da mo sempani fo mo adaworoma mo ame na me nyeme ba ni sika maame oba no onna ne didi ma obidie pa atwa me yale kora wona hwe me tie ko ba sa no ama brabo mo yeden aya dina ma me papa me yale na me ni hakora na me wotogo enti uye wadwene se ka wo hwe se kasika no nya ka ne kwa kututu akafo pa atwa wode bange ka wode enkrofo ka se ma me nya ka ya wose owo kwanie enti wo de feska we bla me ankasa kora na me container me bai di kwatu soja ni bia ni ma oya me dance ni ama ne be ka kire me say ma me ne say me on fa 50 million mla na animu ya mfa ama wo ye mfa no wose ma sika no matria saa nti me srew pebi ma me na me se me ni bi na ode kwatu soja ni bia nim na papa ne frɛ me no sister ni adro no akora no atwetwe sika bebre nti ko ne peska ni bi ma na me se me ni bi me asabosia na me gede ma na ye adwuma asafo ho na me giska ma wo no akora ne ye adwuma say me ni ba bia me kwakwa peska ni bi dia ma no na me bai so sumu na me hwe ni din na me senya hwe ni wo container bi wo ho me kwa akoton na me diska na ma papa no no ode ama ti me ka cha papa se papa sama me na amfa me ba na me giska na free wo ho wo se metwia just sani akora ni sika se ma me ne se wa ye bi bia wie no obetwie sika na ma nako na me koton container na me diska yi ebre me bai me gina hwa na me bai diska ne Sunday ma me no me gina hwa ma nko ba bia sa ma me ne ha no sa wa ma wa fiska na ma ye beyi ni na afiri mu sa ma me wo boa wonte da wo ya azani na wo ho no mu enti wakum me ba so ato atwena sa fiska no asa di aka ho se okunu so ka che me sa me ko report ne dia ene wo ma ne ntwie sika no se me jama ne ka wo ho dia obetwia me ko report ampa wo so ntwia wo ntwia na me da beda mo mpanim fo mo ada woroma okay yempa important mo ho na yeduru ma me abrahwo sem ewom ne se ade be ne koba ya sem be na baba war ka kire oba no a wo se na koma ye ne ya wo se sika na watwia ma no onka ho asem biem adenti no onka ho asem ai ahye nti wonka ho asem biem na me ba na nkrofo sika na makoje ma me na ahye sei wose ai me se nka ho asem biem se dro no ode bekun no se de no ode beye no eno ani se wose me ba nka sika na ho asem biem wona ne ka biem no oda ne ka dodo ma me ababa wa ona da TV no so no me bana wo bano a ai ne ho fefwa wonderful yenko Facebook no SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana ababa wa wo ko police ebeduru ba bi Ghana fo mpanifo bebre ba ji o mo so ababa wo ko police se custom na wo ko na watumi anya sika ba hwe ne maame ene ne papa ene ne nwia maame ewu mienu pe e wona brabom hwe die protocol akwa ye hwe die protocol akwa ye orofo ababa wo a ye fa no police se custom so wani fishi aduasa na watimi ehwehwe yedie kwan watumi abehwe ne maame
ene ni nua baako pe e wa asase so ababa wa na gini sika pudo o se mo mfre ni biem ababa wa no ne da so no yemfa maame no de wa sika no nto so adanta ni ba ne nyame ntua ne kan anwumire yi na adwo kyense sika no ntua ya friend na wo mi die maame ya friend na wo mi die na wo mi tete maame kafra wate na wo mi tete onsoro mu ate kafra ababa wa na wo mi tete no wona mo nkran adanta nyina mo behu sa maame we die wa ose wo ni party ko bia enya party bia na de protocol ama no na kwa be no fa so do ba ni ko police no kwa ya mofazo no ani se wojijiji ni sikasa ama na kwankran kra kwa ye wose body de ba ni nyina ye kwache body selection ni nyina ye che no na me ba ne preparation ma me bag maame na ekoso no ba no wa ma wa mane wa nkan kire me ya de no watwe maame na sika no won fa ma no no bo wa mane bo ma mane ekoba asa no de asem na kan so mi ni maame no ntime so me de kwato ye so fo anim se enkra no omo no so ye mienu pe ntime na ada one me ba na nkasa na se maame no sika no ontwi akra onya ama na nka no se enkrofo sika me so me yale ntime ye dan na me matwa se sika bebebe na me se anya hwe me ho to me ya metwa anti me kaya ma me ba na kra gya akire dia na won frɛ maame ni biem me se wonya akire di na won frɛ maame ni biem afa die maame na san frɛ me bai e ka che ne se won na ne ka biem ti wo frɛ na afa die wase na akoma ye ne ya maame ne ka sa na ne ye ma hyere nti na akoma ye ne ya no mo frɛ me bai packet way say wonu ase na akoma ye ne ya do mo ba fa na ko hospital ye de na ko ekoduri ya ye kyekye me bai sa na to e wo suntress wo ya mo di duru ho anu wu ye maame na akafo no sika sen na oba na di omo ka omo etwetwe mu 250 dia kan dia mi scam de ma de se won fanya adwuma ka ewo mu aka se 250 enti ka nya 250 no kura de ne ka oka no de ka mfa ho kame na ne ka kura bi tie sei ababa we na wo mi woni ni kuru di asem no mo ka kire wo mo akwafa lawyer kura na no na brana na me ba ha se no kura no ye court na me de ma anko bi mo akwafa lawyer nyame ne kura ne nim Ghana fo bi di awuo maame wo ko ye no time wa police fo nche no waji tum so betua woka waji tum na da na afedu ode koda court we waji tum say ye man be no odem mu be me ko ho be prensa ni nyina mko no odem enti omo eye no mo se Ghana mranche say nipa ne dem eche 40 days enti wo mama ne be me wa hakwa na place for no e ma ne be na musu mo se na obi de kana won twia bia eye dan na mo man be wo se Ghana mra ese de omo mra bia ba kruwa ya timu omo de mra bia ba se 48 hours wo ku nipa kura ne ya bewu enti amani be we ya no akwakofa lawyer enti lawyer no so na e ka kire me se me nkwa mtinye me ba ni scan wo so de send ma me na e ka sa kwa ndi scan send no enti me nkwa mtinye fo ho na me nkopɛ ayi no famla na me se minya sa sika no mfanye sa na me konkra no kra no obi na ba me bosia ma me de ye ka sika ma ko 4 times ba me bosia me ne me ba ya ba akun ya ko so ye da hotels akosi ye beba enti me ni sa bibia me kwa ye akwa MTN for esika bia ba anti won ye won fani ti me de wa fa lawyer means obi to won wa court mpre no me nko obi ti se no kan wo ka kire wa bra odem se obetua ka no afedi asesa say yamani be de so onya ni trade di ti se opeso wo ka kire wo se ontua sika na na o so ontua akwa fa lawyer de ontua sa me mini lawyers ka me ye je me 10 million sa me fa ma lawyer kra me nya bi enti no me mfro ka nkonkan maame obai efiri mu adisen abosomi na ni ekobosomi nu o meso da ye bia me ade won so me da ye ososo afoforo da ye so nkrofo da ye ni mu nsam ni bi ne sen o da ye ni mu nsam so o ka kire maame bi se maame ne me kan kire me se maame na waje ni sika no me nkonkwaje na me mfantwetwea nkrofo kan na me yale minti aka no menkwaji scan na mfantwetwe aka no
na maame no so se wontimi meka nchem na kwaka che sister baako na sister no bobo mama ne na me se mate mekwa akwaje na me de atwi aka no oh wo mentisi a wadwan betoi de ne enyema wo monye bi sika mame ewo ababa wa na wo mi ni ho mi honom na wo mi tete onye bi sika wo no ho mre me ya awurade nyankopon abra wo sam a ewom ene se producers afre ababa wa na wo mi no o se ontumi ni media nkasa aya ababa wo ya woda SOMPA TV so yi wo se ontumi ani media enkasa na asem no wo court ye nyina ye tie SOMPA tie asem a waka kire ye no na mframa di huhu pade a ababa wo wi ye beka kire so obenya